Yeda mo nyina sese da mo kan ye ho ni de nananom nsem e de brem ne so so yatena se ye de adusua foforo e de brem ensem o ye de ba no efri ensem bi a lawyer was a historian yura Anokye Frimpong ensem bi a wo de eto enten video so kasa video ni kasa mfonye so na wo kire se Ashante na Ashante enim dansi enam infante for enne atakwamefo a wo efri Togo ene beni memu ene be kire eye Ashante edensi na eye sa na tie anase entesa enu nti ne yatena se ye ba besua de age hu nchiremu ne ehu se ye sa na tie anase sebi lawyer Anokye Frimpong sebi wonim de woka enam ne sa ye so nti no ene mi wo faticha Kantanka wo ye monarchical historian and pedagogist ene mi nua bema ya wachi ya doma wo ye history teacher e international community school mu ene nyina yatena se a ye de adesua no e de bremo kai se mi di no e ye ma me fozi me mo matena se ne emfa adesua no ankasa no emfa mbramo sede asem ne sitie portal ye emfa emesom over madam me mo matena se o je mo so bro me ya me mo matena se Joso. Opportunity say. We are okay. Ede nyankopon ase. Wo for wada mo de ene edapunu so ne o. Na wo for we de wada mo se ye ka ye ka ye nuanom fantefo de a ye nim wo mo wo man mu. Na atakwamefo a wo mo ewo omo wo Togo man mu ne beni man mu no so. Omo ye hwamo a. Yo ye ka atakwame a. Ye so ye wo santimemu yi. O tra santimem emfanse wadu kufu dua. Ofuru kufu dua wadu nkran. Odu nkran a otwa so adu. Ye nuanom ayibe anase anwonafom. O tra ho a ye ka nkran no ye ka omne gadangbe. O tra ho na ko ayibe fonum. Otra na Ghana border. Otra Ghana border pe nse Ghana border ndie before na ho. Otra wo mo na wo ko Togo. Togo no before na ho. Benin before so ho. Na baby atakwamfo no efri ebeka ho no Ghana de bi ni ha. Yemom uduru ya Togo ene ubenya atakwamfo ena Benin nso omo hopa na ebia atakwamfo ya enim se ye ka omo asem omo wo titiru ye Togo ni Benin na hese omo no mufi homo no mo wansa na omo bagana no mene ababeye yi na sa desua ne kona nim no ye be hu ni nyina na wo fa edan no ka ho asem no se ye hwe Ashante ene mfante ne sebi atakwame dan na enso so ye be na ne dantem yo obia wo sede osiye ne de na ye mfantefo ene Ashantefo de omu nyina ya akamfo enje akamfo kwan ya faso siye dan sana mfantefo nso omu ya akamfo nji omu nso faso esi omu dan tadai na atakwamfo ne de tadai no atakwamfo de ne de wonu mu ebo enetie nkurukuru a no e de atetare so enti omu dan no ohu se dua bia nhihye omu dan no ena enwura bia nhihye omu dan no ena sebe mpapa bia nso nhihye omu dan no na ye de ne de ya kamfo de ne de nso ye ne atakwamfo de no e wo no atakwamfo de omu tete na tie na no omu de si dan se de omu peso omu si no bia no mo si ni sa ye nso de nnua esisi wa ansa na de ne tie ateta ena infantefo de no so na me se infantefo ya kamfo ti se de Ashantefo eye omu de no sa no bi aka mam bia obeko bia no e kwan ya na Ashantefo fa so si wo madan sa na aka mam bia no na etie na emom no
Baby was Asante Memoir, a friend at dance. A can't Asante Mayo. Sa a honor omono frase edi designs egugu o madan no ema ye nyina yesi adan de enso du hon ma mo se wonu de o ma dansifo pa ena ko fa idin adanse no adansie ba ya o mo no de adanse yese na obi nsi dan obi asi no mo de no se de no mo si to mbo ase ye no o Asante Memo ena ye be from adansifo yese ananka o mo no nyina ye amansefo the kwan mo fa so si o mo dan ne ntino ena ma ne yesa no fa dan ena Asante ene atakwamefo e bi sanye yo Asante e di akon ko akiri ema ye ha ye ni nka asemo a wonumu ekon tra Togo ema emre bi kro mo ne atakwamfo ene Beninfo enso entokwa bi baa no mo omo ne omo ehyiae saa ntokwa no ne ye achimfo ene eyifo omo bebo achimfo ntokwa ne nyina ne bifi omo ya atakwamfo Beninfo ne Togofo ena ohwe etifinzo a ewonzo na Asante ne tre kopim Burkina ena ohwe yene Africosfo bono famo nso a Asante na tra bono mani nyina akọ nachi ekọ akiri ene Africos mfimfi ho nyina be kan Asante man ena wasa sehwi awie denchira omu nyina be kan Asante man ho mrebi tinaje se amanya uhu omu se nanu ye munze omu anatete na Asante ne omu boshe no omu nyina abae endi samre no na chesene atakwamfo akodihye ana sanya shempo a ne wonmu edidwa edingita ho ene ma edwadie ene sikapenti obehu na Ghanani no nam ebia Kosovo addition enti no nam via Russia sa nana mreno so netie enti na nkrofo ba Asante mem na Asante fo nso konkrofo amem ene wofa dan ben Asante dan ese na desu yesu ese na Asante edikense sidan da dansa na takwame ne uba na se yehu nso so ye dantemu Asante dan na nkasa na no musie no na se na ne sita dan ne sita omo de omo timi hu se ye pese esi dankora ba ko ana mienu ana miensa ana de brosa ebi adankora du ene ye pese esi ansa no mbesi no omo ko wirem ekotwa nnua akase ne nketwa no mo etutu fom e de asi ho na de nnua no bia brambram mu na afi wo makope empapa ye abe ne man no na o ma wewere ho ya mpempi de ewu no anyam no ana ye peno dodo nso ade amu no nyina na o ma chichichire mukope nhoma ewire mu nhoma omo achichire dani nyina nnua ne nhoma na oduma abo dan so eso bono omutime de adobe ahahai no mo anwono ne se papa no no mo de abobo omo dan so ana se onum ko paidua bi e frɛ no odwuma eno matwitwa no nkumankuma na no so ye de abobo so saa no nsi ontimi mfam omo boda no so wie ansa na omo tare dan no omo wo nete ma wo nete e de atare edan no omo wie a omo aye hu omo apa edan no omo de nete no abi
aye dan ho kama omu wia na onu mo de enema mfoni ahodo ane ahoni ahodo no mo de aye ne dinkra symbols ana dinkra ahyenso de na aye de nipa no pe ayi ya gudano ho na abebuo ebia bomofo bia okura ni tu a oto aboa watu aboa na aboa san ko ho omo aye sa no mani nyina gudano omo wia edan na se no omo de omo akwa no ntwoma na edan no mfimfin no ekopem soro no omo aka ho fitaa eno nso omo de ehire ene kwa sare nje na jeze efom no yenya no kokko mfimfin no yenya ne hire na empoma no a ene apono no wo eho no nyina eno nso omo aka ho tuntum ti sei na adan no etete ti sei na Asante dan ti ansana enfante de ne ba ena na se dan no ti o fa na we de se da wozi akiri edan ni bi na ye hwe de twoma wansi ena esuro no de no nso so eye fufu eye shiri ena ye de afa ho ene na de dan ni nyina shira ye de na nya asem ketwa na wo fa mienhwe edan ahodo a na ewo ho no mo a na edi adanse se Asante ewo dan na Asante ewo dan na wo musie ansa na mfante ene sabi ye nuanom wo eye atakwamefo no e baaye no sa dan se se bi yes sa adan no obeba so na sa dan no eye ne yawo fie nkuma ebi obi ne yere ne mba ngwa no omadan na yawo de soso nso ebi ana abusua eno nso ne asini kese na fikasiem ebi nso wo ha na ya himfie ebi nso wo ha na ye ayi asoredan e kan asoredan ya ba bia na akomfo akomfofie eno no eno nso ewo sede na nso isisi no ti dan ni nyina sese nso ye kakra ewom ena ma me menua ya so menua ya ze de ti dun kranza do na ma ba ho bro na dan ahodo na ya Asante de ansa na mfante ene se bi atakwamefo ne eba no emprempre ye wobi wo se de wo fe kan de na se ye gusu obi wo ye wobi wo ho no se ye di adansa sa Asante na Asante dan ni yo ye wobi wo mini awa ye bi wo na esan English broni ene Asante ko a omudi ye nti Kumase de na kamia ese sa dan na bebiri ewo ho na entokwa na chi no dan ni esese bi bantama bam kra na yesa dan ni bi na broni ni Asante be kon ni ese no na sese de dan na edu yo ba ko kentin kro no adakuja achi no ba edwoso mpatemu aswanse dwinase na besiase na ebo akwa so yo ba ko asinema so na miami kunkumawu nso kwan so yo ba ko bobiase na adanse kwan so patakro ana yesa wo ba ko samai na ba ko so kinyase abrim kinyase abrim na se yenya edu no pepepe na sa dan na aka no nze wo fa me hu se na se da nananum sisi dan na ehia da mu ne obi wo ha se na busuan so ase do sisi no na obi wo so na busuan so ase do sisi no edan ahodo ye akai etesen eye ehia da mu de anase eye busuan kese anase busuan ketewa de enti dan akai obi na ye aso dan se ye teacher kan ano de dunya amfa nsanka enti bebre na iduni nyina ye hia dan na meto aso isanse we ya dihwan nti esen krata kakra ebemu a na ma asem na ja miami teacher ene ye kam esipi ene mo krata mi mu ha we edini mission from Cape Coast Castle to Ashante
yebeka ya broni English broni emre di kan on the bar Asante am afi 1817 na broni a odi saa dom nani ndi omo ba Asante a ne friend Thomas Edward Bowditch ono na nkrata kutami tinkrata kutami a chiri yi ha enya Asantini na choro de wa ha se nso ye amansa kubatan ne bia ya hwe yebeka no nipa abakosem ni amane ni amamre ho nsem UNESCO omo na ekuchi nkrata omo French aban ni di project no any more control na book ne title e friend Asante traditional buildings so mo say the tintie wo brofo na French kasem na me pese me kinkan bibia free broni enwoman ma kinkan bibi nso free sebia enkomo a yedi ni nyina be sipi ubie book ni mo a ye wo ba bia ya tra eka Asante edensi adwenie ene sabisika ho adwumaye na broni ni nyamre etro broni ni be hu ubie eko kratafa etoso 305 tesa kratafa etoso ahasa ni numu o chese ne kind brofo da kind brofo o say the walls still soft. They formed molds or frameworks of the patterns in delicate slabs of cane connected by grass. The two fair slabs, one end of each being inserted in the soft wall, projected the relief, commonly mezzo. The interstices were then filled up with plaster and assumed the appearance depicted. The poles or pillars were sometimes encircled by twists of cane, intersecting each other, which being filled up with thin plaster, resembled the lozenge and cable ornaments of the Anglo-Norman order. The brofu broni friend Thomas Bowditch, what trouble be or cratten chese. Wabayan, na teacher can a genial, no ye go by. Near chamber bino, a emery, binding young women. Na ye de adwenie na to ne de edia aye adwenie no se de yesi anwene na to ban no se bia ban ne be wo no ne dwenie ni nyina na afa se na ofa ka so bi person ye tu ha aha se emu na emre na enwo ye no edwa ne aye nsa na ba pillars a soso adan mu se de na teacher enso ka no enua no ye chechire no mahwie ye anetie na omude ba be ye dan ni bizogu se bia e be gina wona atimi aso asa kan concrete no ai ha nti concrete na nim no tete no na ile bi o hodada na obi ko katafa 306 a oka bibi ye emu nije kakra so obeti ebi se shangovo be bra adwin se Asante no ye dear friend water closet na broni nyama na ebi ni ha na so broni nso tro ho asem wa ha na nso me person me kinkai broni atro ho asem wa tro ha but you person ti pa o say what surprised me most and is not the least of the many circumstances deciding their great superiority over the generality of Negroes was the discovery that every house had its own clock-eye. Besides the common ones for the lower orders without the town, they were generally situated under a small archway in the most retired angle of the building, but not unfrequently upstairs within a separate room like a small closet, where the large hollow pillar also assists to support the upper story. The holes are of a small circumference, but dug to a surprising depth, and boiling water is daily poured down, which effectually prevents the least offense. The rubbish and offal of each house was burnt each morning at the back of the street, and they were as nice and cleanly in their dwellings as in their persons. That's a brony grass and the brony episode chairman and say a dino
sɛbe yane na yane wadan na ne wo yane a ne wo kuro ni mu a e wa abonten a kuroma fotimi ekoso ane wo yane a ne wo fi na esa se yempese be yi hwan nti no mo de inhyohye ene nson omo fra no mo de agum sɛbe a ehwa no ebekɔfom na afensu efiefi ne niema ebe prefi ahopa biara no mo de ba fie na chi behye ye kyerɛ sɛ ɛdan no nye sɛ dan wo kwa ɛwɔ saa kwa na ɛdan no nso saa wo yane a ebia saa mmerɛ wo bɛka sɛ ɛwɔ n'anim nso na yɛ nananom mu bi medi we to nkyɛn no me pɛ me ba krataa na kyerɛ sɛ we na even say book ya wo kan yi na sɛ yane no mo ka ho na sɛ bi agya bia ɛwɔ mu fifiem ne sɛ de na asante zɛ to wo niema no na ahimfie de na obehu sɛ bi ɛno so yɛ ɔtako na we kra we nko anya ahimfie de sɛ adan no we na yɛ we yɛ kro no sɛ do wo efie na wo kro no okohu yɛ na tɔkwa me nka ho yɛba krataa we so a di kan ka sɛ amansa kuba tan uchi ya ɛsɛ sɛ yɛte ase sɛ adan no isan ho mfasoɔ a ɛwɔ asante amamre ne abakɔse nti UNESCO ana ayɛ na ayɛ sɛ dan no bɛbɔ ho ban na wofa krataa na ubia ɛyɛ osantehene nyina yɛra tumfo sɛ tu a tosumiem imiani mu no on na troy na mekan no brofo ma kyerɛ aseɛ kakra ɛwɔ twi o say it is very gratifying that the Asante traditional buildings have been listed national monuments and more importantly as World Heritage Property by UNESCO's World Heritage Committee. These edifices, built by talented architects, have played their role in the history and culture of Asante Mine. Their unique mural decorations were used mostly for palaces, homes for the wealthy citizens and shrine houses. However, the long war with the British at the turn of the 20th century destroyed most of these buildings, and modernity ensured that the rebuilding was in concrete blocks and corrugated iron. Ironically, the few that have survived till today are the shrines of some of our powerful deities who have interceded and protected Asante Mine. The area person say nani age say amansan kubatan aye na adwin say adan ya akai ode beba the program my friend of World Heritage Property na sa World Heritage Property omo adwuma ne say adan a eso wo mfa so ma nipa ba ko se bia wo mo ba ho ebehwe so enti omai adwin dan de beba no so abehwe so na yewra ekoso no yewra tro say adan no na yewa adwini a na danso egugu hu na adan no so ne ye wo de ye ebeka setime mufu ano muska na ahimfie ene asori danso de wo ho na ye ni broni be ko ye no wo se bebre tinani age se ne de aka bebre na ya asori dan no UNESCO ay na be se be so ubi ko kratafa to so dumi no na page 12 oka bibie broni bi nso aka bibi fa Asante dan your friend William Winiet na oka asase mu 1884 abra no you be din komo afa Asante o say Kumasi is very different in its appearance from any other native town I have seen in this part of Africa. The front basement of the raised floors, which is generally covered with root carvings of various forms, which have their beautiful polish preserved from the effects of both sun and rain. The mode of building gives the streets a peculiar aspect of cheerfulness. The Ebroni William Winiet, person can say, Ofa Ura Kumasi Mwa, Samarian. No, I feel be 1884. 1884. Na no disambo mo. Na oso Ura Kumasi Mwa. Kumasi edanso efiri nkura wakwa ewo bibiri man wa. Na efia ewo Kumasi na bonten ya pegem za bonten ni si the best friend veranda ni si form emu ya pegem na ya sa kwa asien na kwa ya kwa asien ema wanije
mra wani bebo so no ma ni gye bi eba wakoma mu broni e friend about the chinso e wo saa huma we yan so saa tro bibia o chechire Kumasi asimo say all at that time Kumasi had wide well laid out streets lined with lots of shade trees flanked by houses. These were constructed of mud plastered onto a timber framework with steeply pitched roofs covered with thatch. Enti on also say Kumasi no said the teacher the teacher said the dining city uro Kumasi mo akwan ne soso nti enye se akwan na ehu egu ban no sebe ene mmerem na ebeba titini nyina na Kumasi wo na akwan na fafa nyina hu emia ya dua no pepepe ewo kwan no emia eso a utimi gina se ejim no ana yasa ewo edan ewo akwan na afafa nyina na edan no hwa se di teacher chair se di DBS system sa na aye no ni atam sa na ni nso chair etisi ehwe saa ngoma mienu a na kamia yese ensama ye eyi amo no nye saa na eti na etina se ensam we nyina no we ni mi nyina ya abrofo ai asemo omacho abrofo mienu asem omacho eno omacho yenya krama ebibifo we ya santeni Ghana for omacho so masa na de bi ko fe eja edugu anye de pa ho ya santeni be ka se bi ho ya santeni ai we de broni ankasa na cho so nye nase aha mi nua me da se ene onwa kenkan ne nchire mu ha wo de ade amai wo fa mi ehwe we de na kane no wo bo so emi ehu dan se se ye ka Asante dan na wadi kinya chire mu de emu mi ehu edan no ankasa no se na Asante sisi won dan yo se de medi ka kan no nnua akese na de sisi ho e de bi ye pillars ne se de sisi dan bia omo de nnua no ye wia ansa na omo de netia yawo de ata edan ni nyina on mu wia se dem di ka kan de di kan no efie na nkasa no ubewura fie bia mu a on ma pagya babia ekwan ya de faso wura fie no pagam saade we nimdia ewo babia moa taha enipa okosirimu a saa yetimi pagya nimu no sabi abo bi bewura ha odibi emfo saa na na tienji na obetena dano uwura kwan no a obeforo na watena so ansa na wasi fom babia obeforo no obetena so ansa na wasi fom no efro na apunwa epono ya san ya adwa enji otena so na wasi fom wi a babia obesie no ho ye fro ho nchonom na wonya nuru fie no mfimfi na wonya tena apunwa so so wura fie no babia wura ma na wo ba go ho de fro ho nchonom wo fri nchonom mu an wate si fie na di ho bisi esi dan no atwa edi ho no ho hia azese babia nka park Paka in the answers. Oh, I did the Suani Benina, the pictures no so to so. Said they will be who said it, or fair can say the city and so. And you, say, Paka in the answers, I was, you know, a yam horn. Na, in Kuma Nanny fan or Mutimi, see, Tiafidine, see a giant. Esi ejare ni nyina to aso sawo na ofri jare ana wokọ baabi efro ho no mu patom baabi ayaja to ho kese e ofie no ayedan kese ya yetena ho ejem frama mpanimfo tena ho edwendwen nsam ho sabi yedi asem kura ho na yetena edi asem no obi kura firi mu a esa patom ho no ene yesimpa edi obi a owo etoso me nyina ebijam no ofiri no so ansa na dan ahodo esan yi dan ba ko si ho efre na hohodan eno no yatum o yenya hoho ani akobia ma no na akodem
ana obedi na wotwe kura onko ha hotel bia enti obia o si fie bia de ho dan so eka ho ansa na ifie no ya che no ema oba na ma oba na ma saa eno nso adan hodo ni nyina gina obi wa na ne yire ne mba nkwa osi ni kakra bi obi so ene abusua na busua so ana na yire no mdoso ono so si ni kase saa na ansa na ya ba enhemfo ahimfie ahodo ohini bia na se de osisi na ahimfie fa ansa na yesi adankoro no abi yesi apete asesa so ya fra no mam ohini yire no ene ne mawa bi a mu so te nyina ye saa de we nyina na Asante akwa ya no fa so si ni dana na olisi ye kan na ta kwa me fo ma Asante mamumbo ye kan na Asante ne mfante enya saa nkita hodie no emisanye ende na Asante fo ye o ma de dada ena abrofo ba ye o mbehunu ye no mo se ya kokom ya aman so asan ba ayi omo bemben ayi Asante fo ye from akanfo yi enso de ye hu na hai ye hu se ayi omo akade na chesa we de esoron kokura enti yesi efie edi ti efishem efie num o ko jawa nan a o nkwa bonten ebi nso ha ya na bonten ya jese wo a wo si ufie asabe efie nu sa no wantimi amfa saa ti efie amamu no abonten de wo ha eni akiri eno nso ye boy ane ema de ena mema de ye no nso ye sidan afa ho ama edan no esoro nko an ye gya no ho se ba ya mframa ebetimi afam na no pa bia ye de enso ene ayi friend say nso hye agum enti efie ahodo a ye hwei ana wo huni nyina na ewa Asante mem na ne nwanwa ne se pila ahodo ya na wo dan mu ene ayi ye friend say mpoma se de esi no se de esi aye no eti sebe obi a akọ abrochire mamu se de no msi yo munema sa pepepe na nati wa Asante mamu a na Asante fo esi wo no madai obi bebu sasa den na ahwere yen kire se sa dan no sie no na ekawom o mangrofo akọwira mu akọtwitwa nnua na afi nso che ebi kura wo de be afi ene be si edan na wie wo si ni kakra mpo a na omuhu ye ne atakwamfo be san ye ene o me nse ne atakwamfo de kwan amfa so si wo mo de ne wo mo de nya afi na ye madan na bo life esi no ntem na ayi sesi ane awie bi abosom be yensa na nan kura na de esi efie kakraka enti eno nso afo enti ene na sebe omo nsheda mpesika ana omo ni adage so mbesi ne sere Asante fo si omo da omo su ko hai atakwamfo a no mosi atakwame de no ama omo enti atakwame de ne de baamu enore ya Internet is so more atakwame fo ne bae said ya Asante si omo dan tete no ansa no omo ba no ese sa kwan na so omo be fa so de be si be no omo de na so omo ba mamu aye mrede na so said e hihye ne setie no ena omo di so si ne pepepe omo de omo nso omo kwan omo si omo de ndi kwa na de wura mu no a ntwono mu ne bebe so ne omo de o si dana man na be kiro so me peni sei said e hihye ne si omo ha ndi sa pepepe no omo nso eye no omo krom de bia na ntisa bia na so jakura abontin na nso ubedu Asante na se wo ya atakwame ni ena wo be si da amamia sei na me pe no ndi atakwame fo de no be wura mu akire kura ndi na atakwame fo yese Asante nim dansi omo si wo adan eno na abrofo no kan de omo be hunu ye na atakwame dan no omo be hunu ye omo hunu ye na nya atakwame dan na atakwame fo ni ha samre akire na atakwame fo be mu abesi wo mo nso de
ena esan nnua ne dan asantifo dan sie edie nti no ene mra edie nti no obi open de ententem biara oma atakwame ni ebe si bimana o fa we no me yehu no sede edan no mu sie o mu ti enjeche mu no sitie no na ehun no nso asiesie no nso madam asafa ye wura eno na ye ka se dinkra ahyenso de ene abebuo ebi wa na ya draw no ma ya osi dua so ya kire se enom anoma nnua ene de one ndadua na ye na kama na bi o ha na ye wowo ya ofuru dua ya kire se friends anwanwasem bi ebi o ha na bomofo ya wakowira mu akukum nam nam no san no kon nyina na omoye enipati ohene bi bibia bebom trim bia sese omoye bia omoye gu adan no many nyina so wase jo ofa we dey da sepa no ofa ye kan ye hu atakwamefo na edan ben ena mfantefo no so ba ya o mo so ebesi ye na so ama ye kan mfantefo asemo a ye ka so omo ya kanfo omo no mo nse da ni dam fufuro bia se wo mu twanua aye tadan omo nso no abida no omo ye na eyi ana ye di dredra dan no ho emma obi huna eye nwanwa pillars ni ade no na omo de edanso broni no ofiri mfante ena oba asante wa nhuru de na obehunu no asante wa nhuru bi mfante na ya kasa mfantifo ena de adansi eba aye no we kire se bibia ni hosa asantifo okwan mfasisi omda na abrofo no befa asante man no ena omo ense adan ya no musisi ewo mpoano no omo ema account for adan ya no musisi amre no omo mu jaye ebizo mo keka nsem bi fa yan ya dan no edinkra ashenso die wo ho ene danchem ne emmoa agu ho no omo se ya bosomsom endi sare a munya ahie na mumfa cement ene iron rods ensi sada no nso de no ma kire fantifo no se de isi ye no mesimfo ene architect ne na akire o ma kire mfantifo ne before ne nkranfo ene se de isi ye no endi emra asante nso ekohya abrofo na se no ombeka ombesha abrofo ase na yese omo ye abrofo de ni bi enso asa mfantifo ene nkranfo ne before na ya kire wo mo se de isi ye sadan no endi peso ye bi wa asante a jeso okobo mo pa no mo aba be yama eno ena sebe obi huna obeka se fantifo na be kire dansi ya broni dai ya mfantifo ena omunim sa broni danisi nemo asandifo adan de asandifo no anisi o madai no for ina yo sanje hene ben ya bereso omubesi dan na say ye vese de mfoni ayewe na say asante hene ahemfie no wo ho no modada ena ye hu tintim nso a na eno so e ka ho ebia eno no edi adanza se na ye mfantefo edan mfantefo nsi dan bia asoma ye kan say adan no a uhu se eye block dan no ana se kunkumabo ene edi sie no sa edan no o sande hene ne ko ekon sande hene ne afro no bonsu pani 1820 si hono ne 24 1806 and I'm study or move fias or more confront. And do a mark or conho and pempi, a ma asantifobi crack or cow. And I'm fantiphobis were dear or muchi abba. Ndi ombedu ye no na say or Santino coin who say a sissy castles. Ewo, Fantino so obesibi. Enna or my de na soja for no corner, almost soa abo kunkumabo. Edi begu asante eto cement edi be hihye sa dan no
ye na brosan a etise ese castle kuma omo sa we no no omo de mfantefo ayi efrene san brichafo ena ye enti so bi ka se fantefo be kire dan si a saa dan no aye bo omo pa se bruni adan no omo ena omo sua ye enti omo nyama ye no e bo omo pa e twa omo ka ewo samre no fantefo twa omo ka no ma ye saa dan ne bi kosi se omo ankasa kire omo anso besua ase de si ye no enti nyese mfantefo wo dan bi ya omo dan no de abroni dan na mfantefo na ya kire omo se de esisi no mbe kire abrofo na tempo alo ne nti ninya yo edie ne be ma lawyer Anokye Frimpong aka de wakan me da say en say adisua mo no ade ba ko ye say obia opese odi adisua chi sua ne say asem ba bi edam ho ne edeto say ebi kwa ma on say nkoma usua de no a dane ho adisua ni ne nko ade ba bi e wo say edam ho ne edeto enti mi semi ka asema ebetimi ama obi aka sa asem na ebia ebetimi agina ba bia no ka asem no so se bia opeso o kam jibima sebe nkovo bi anije no ko ba bi foforo so akoka asem so ama ba bi foforo so bi ani age ya abakosem kam ya na ye ya abakosem wo ho ahometi udi agora won ya asema obekọ akokan ebetimi edensem bebre ni susu aso aba die bia na ebetimi ayese euron faso ebia nani na pafaso na se bia peso kan asem bi ma omo frɛ no so me kasa no eniji de mum se nyesa na ma ne pa dia bakosem hoi ba bi eda no ni edeto Over Rodamo, a dear never man, lawyer Anokye Frimpong, I can't seem busy, and they are fast. Yebusa obi adwena dan trimu de agisen kanipa no a nanso yebetimi ahwe ne aka bibi kakra lawyer historian Anokye Frimpong obi a minim no o akwan hodo obi so na emre bi kra na Ashante na yimfie radio station esi ho na omtimi kofre no e ma na betra so yetie no na eto da bia oka nsam ma yesua bibi frim eto da bi nso a bi obeka no se una eyokuru mu asem a bia na wo no wa eyokuru mu asem no one no wasem ade me de misusu ne se ngoma ana nkrofo kan se no ma bi ho a ne ni ho ndi no ukofa de obi atwero ngoma mu a na de obi atwero ngoma mu nzo obi timi twero bibia se de openo bia na se wa nkonya ngoma foforo ankan ahodo amfa antoto ho ansan ko busa akire nsema apesa o kan no a na wo fa de obi atwero no nko ade a wo beka ama ye de asem na hyewo so wo na wo ka enso na bia nye wo na wo ka ne mo akohu no wo ngoma bi mu na wo ka so eno ntina ukohu bibi wo ngoma bi mu a esa wo ka se ngoma wo ese sei asa sabre na wuni ho na ngoma mu a enya disue mu a wo hu no wo nsusu sei we see na menso madwene yem se sei na tie no aka na sa enji obi a mitimi frɛ no ebusa na adwen obi bi ho ono nso timi frɛ me ebusa me madwen e obi bi ho na lawyer obibuahen onso so yetie no lawyer fo mienu nyina yetie o na enji microphone bi ho ajeman ya ono wo jaman mi wo fa bono ono so mitimi ni ndi nkomo eye adesua
na de me de me nsusu ye ne se obi ka bibi na one na nya adwen a wonso bomodin akoye ohwehwemu na wonso fa ohwehwemu bra betudwa se de o kan ye a yadwene ye se ene yesua de nye de o kan no ye ne na nya adwene no sei na nye se wo bedi na tem dabi ana se wo be kire se ebi kura onim hwe dabi obi ani wiase a onim bibi nti no adwena techre de minim ne mom se da madwen ye me o fa ye da se pop ye da se ene ye di ne adesua no ba na wi ne de etwa to no emmeburu nje se mo na mo ho aya ho abako se mo nchire mo esasa ya da ne ada petwa ne ata ka bi a wo de betwa to na o fa mini aba me da se ese nanse no ya komi kamia koyese obi afa camera si n'animu a Bruni Becker say speak to the facts and uni ho as I think the DNA adapetwa na me mebunu se se yesua empese mebunu ti ase nse e ba bakosem a nhwehwemu hu hia ansa na obetam camera esi wadim etwa adapa na edi atemo ba bi no ehese odi kan hwehwe ase mu ntere mpanifo nyese o te oda ase abra ta mo kura de nanam yenye ne sa yesa da bia no mistakes bem from so enti me tu ye maburo ne fo nhwehwemu hu hia akenkan hu hia obi wo ho a onkenkan onhwehwem otamya no de sin yenye ne sa se opese udin teni na adwuma na wo ye no etumpon a no obi agi wudi a nhwehwemu ni akenkan yes you better sepa enne ya de sua ye be sua yi enne de mesua no edoso ena de ba ko a ya de sua ye sua mu na je se wam de ka wo abakose mu pepe empese mbense mu no so be so sua yi a je se wo bre wo ho ase de wo timi esua de wo sua ni na ata so na se wo so wo ka obi a wanya nipa no bia mo mai de etie bi ede amo of what am I was our day de me kan ho an se adesua no ebinum timi bo musrim na waka do paso waka eno na efre ne se sajase sebe sajase adesua no ensam keka no yemfa se matise obi sisei ana me na naka kire me sei eno kure eno nso nko eno na omufre no oral history so na oral history no ebiye edi otimu se sisiso sisiso a na ekwa akoye sadwase so nti asem bia wo ka bia no eyeyi meka se me ko kan sadwase ibi Emma obi antemase ye kan sadwase a enkrese wo no a wo ya yi no nim hwe anase wabon anase nyesa na kire ye kire ne se ensem bia nkrofo bi kika a wonya hwehwemu oda no answer the wonti na wo kan eno abezo uzum sa so okay anu we odupa eno no enti ye ka mpani nsemo a anase de omofra na bakosam no a esese mayen ka se yate eye me de enti ene saa na tie ana mate anya me de enti saa eye saa na tie ehwehwemu ena se o de tachiri na sebe asema awoko kano anko dane sadwase okay we dance para we dance ene ye ne teacher Kantanka a we monarchical historian and pedagogist ene me nua bema ya wachi ya doma wono eye history teacher our international community school na say ene no enya asem beto me mo edu adesua na yesua no edoso ye papa dane da se teacher Kantanka eka ye ho a yetina se we say a lecture room ene ye wo no e ya adesua nko a abakosam nchire mu mo mienka hu se Ghana abakosam sa Asante ni mu a Ghana ni abakosam
Enti ade bia no asante wo asante gyinam asante ka ho bi firi asante eno nti e beko so atena se ne ye de adusua hodo no e de abrem kai sa ha de adusua nko a ofa wada ma medasio yeah okay ya wache that's it otu na mpo nyankopon ya adoma ye be se hia ne de adusua foforo so e de abrem ka se medie no e ma me fozia makra